Yesaia ti 48. Montie yei, Yakob fie, mo a wɔde Israel din ato mo na mofiri Yuda asene mu no, mo a mode Awurade din ka ntam na mobɔ Israel Nyankopɔn din, na ɛnyɛ nokorɛ anaa tenenee mu no. na wɔfrɛ wɔn ho sɛ wɔfiri kuro kronkron no mu, na wɔtwere Israel Nyankopɔn a Asafo Awurade ne ne din no. Akane nnoɔma no, mefiri mekaeɛ nyɛ nnɛ, na ɛfiri m'anomu na mama wɔate, pofirɛ mu na meyɔeɛ, na ɛbaeɛ, ɛfiri sɛ menim sɛ woyɛ asoɔden, na wo kɔn yɛ daban, na wo moma yɛ yaawa, enti na meka mekyerɛɛ wo akyɛ, ɛnnya mmaeɛ no, memaa wotee, na woanka sɛ. M'adwini honi na ɔyɔeɛ, me honi a wɔasene ne me guo honi na ɔhyɛeɛ. Woate, hwɛ yei nyinaa, na wo nso worenka nkyerɛ? Merema woate nsɛm foforɔ afiri sɛsɛɛ, ne deɛ woakora a wonhunuiɛ no. Afei na woabɔ, na ɛmfiri tete, na wontee da gye nnɛ, na woanka sɛ. Hwɛ, minim dada. Wontee pɛn, nso wonhunui. Ɛfiri tete na w'aso mmueɛ, na menim sɛ nkontompo ara na wotwa, na wɔfrɛ wo mmaratofoɔ firi yafunu mu. Me din nti na metwentwɛn m'abufuo aseɛ, na m'ayɛyie nti medwoo m'ani memaa wo, na manku w'ase. Hwɛ, manane wo, nso ɛnyɛ sɛ dwetɛ. Mayi wo amaneɛ fononoo mu. Me nti, me nti ara na meyɔ, ɛfiri sɛ wɔngu me din ho fi sɛn? Meremfa m'animuonyam memma obi. Tie me, Yakob ne Israel a mafrɛ woɔ, mene ɔno ara, mene odikanfoɔ, na me ara nso ne okyiridifoɔ. Nso me nsa na ɛhyɛɛ asase aseɛ, na me nifa de ɔsoro trɛɛ hɔ. Me na mefrɛeɛ, na ne nyinaa bɛgyinagyina hɔ. Mo nyinaa mommoaboa mo ano ntie. Wɔn mu hwan na ɔkaa yeinom? Deɛ Awurade dɔ no no bɛyɔ n'anisɔdeɛ Babel ho, na ne basa ayɛ Kaldeafoɔ ho. Me, me na maka, nso mafrɛ no, mama no aba, na ne kwan yɛ no siadeɛ kwan. Montwe mpini me, montie yei, ɛnyɛ ahuntaeɛ mu na mefiri mfitiaseɛ mekasaeɛ, ɛfiri berɛ a ɛbaeɛ no, na mewɔ hɔ. Na afei Awurade Nyankopɔn asoma me ne ne Honhom, sɛ Awurade, wo Dimafoɔ, Israel Kronkronni no seɛ nie. Me Awurade, wo Nyankopɔn, mene deɛ ɔkyerɛkyerɛ wo deɛ ɛyɛ ma woɔ, na ɔgya wo kɔ ɔkwan a fa soɔ no soɔ. Sɛ wowɛn w'aso ma me mmara nsɛm ɛ, anka w'asomdwoeɛ bɛyɛ sɛ asubɔntene, na wo tenenee ayɛ sɛ ɛpo asorɔkyeɛ, na w'asefoɔ adɔre sɛ anwea. Na wo yafunu mufoɔ ayɛ sɛ n'aboseaa. Wɔrentwa ne din ntwene, na wɔrensɛe no mfiri m'anim. Momfiri Babel, momfa ahurisidie nne nnwane mfiri Kaldeafoɔ mu. Monka, momma wɔnte yei, momma no mfiri nkɔduru asase ano, monka sɛ. Awurade agye n'akoa Yakob. Ɔde wɔn nam anwea pradadaa soɔ no, sukɔm anne wɔn. Otuee nsuo firii ɔbotan mu maa wɔn. Ɔpaee ɔbotan mu maa nsuo senee. Asomdwoeɛ nni hɔ mma abɔnefoɔ, Awurade na ɔseɛ.